esi biaye kasia ode ye sasiatika ehwehwemu no emaye behu se saya wa yeti free esisi achi fa ye to ase fa ye nema besifom no se kobase ehututuye eye woya na etwetwenwa na eye siatika sasiatika nimdie ya 21st clinic of abaye etumi aboa ayarefo bebre ama omotumi adiomo ho efrisa omoto asintini na etwetwemu no mu ewo mu se ayaresabia bebre enso kase omosasa siatika yade no bi nanso se original ne wo ho a yemfa imitation emfa nyehwe 21st clinic nkoane ayaresabia ewo Ghana ha enam no kredia ewo wondwumedie munti na wotwe bia obia phone lines to ho ma ayarefo ne won dinkita ho wo radio so siatika manfo nim se 21st clinic esano danchen a ye wo yade bebre wo ho a wo radio so no yate ho adanse bebre se 21st clinic etumisa te se eye esichire yade akoma yade also awo mu sensem enam yade wachika se eye woya etutu woni so ene briwo wo dwonso ntentem wo honam nina eye woya wotifa edwaw woni echi epopo wanofa ehihim wonai na wonsa ayetitiriti ana emoye dududu ama wontumi mpeja se eye yade nkoa na etete wo efri wuti beka wona ase na wo pe ayaresabia edi no kredi besa yade dia eno ana 21st clinic minim anamondo do wotu efa wo yade ho eye no kre se wo do yade achini ache na so kawa komato yem efri se 21st clinic eye ayaresabia otwewo na wagye wafri wo yade nsem wo Ghana ha ye won krabata no bebra ebenwo wo bebia wo bia ya wa kra tema domi kaswa takrade takwa obuase koforidua nkranza tachiman brekum goso sunyane dwaboso ene kumase ye adwuma efri dwada etikosimmeneda holidays ni nano ye adwuma freyen ewo 0540 311 311 na yenchio ye chia kwanu ye 21st clinic ana clinic of your time 21st clinic still the sciatica expert. Still the sciatica expert 21st clinic no and I get come for ediama se ayaresabia sronkwa yede aba ehwehwemu mapa edi dwuma ewo ho sanso scan service ahodo no nyina nso ye bi wo ho eno ntini ya nsoro yade wudru hwe ni se yade mfidie esi uso ni ahwe sampa onipadua ni mu no yade bi hyem ana se de na ekoso ye bepe anop besibre e de ama wontem kra Ayat 21st clinic ehwa overseas asante mantam asenum kumase aho enna wodi wani kiremu a wonsa betimi akayen ebusiafo ye na munyina mo asene ma mo atena se da ne da memenda to yese na donko bo a na ye healing point dwumedie enna school fees Mr. Michael Donko ne nsa no so yetena se a ye de eba be somo na ne nyina ne se wapomode ho nsem ehia yente no 21st clinic omo so omo sayade idie wo mo ebo ye chidom apia yan atam yesia konkon eno ena memenda bi adru wo se wutie na wusua ade wo msebe ya hobambo ho nsem ene yapomode ho nsem no ebetimi asipi na asita medin di ohene ire mame akua yeboa asiama systematic e wa ha ebo ye chidom sanso so ena afiaje wa according ketesia nyina ka kire nso e kan ye ho kwa ba jese sempremo omonne afoforo bi nyina wo ho a wonom epia yen ama awie healing point dwumedie no etimi ababeda ba bia wo bia yeda ase so wo dem so won kwankwan anu ase so wo take mu ana ase bia ba bia wo bia wage brani adaje ehwe yen na wutie ye no yeda ase papa ye ne Dr. Eric Mafo wabetina se ayare sebu Jesus Christ ma menka ne sa osa yade wo ya agenkwa otu yade ase ewa bra ne bakura enkem te se de wo tu banchia yenya ne baketua bi ewo mono na ya kai se enadwumedie no etwa fa Sompa 93.1 ewo kumase ne brekwa na sunyane
ɛyɛ Sompa 98.9 wote yenka ɛwɔ hɔ Enkranza enso ɛyɛ Sompa 90.7 ɛyɛ ade a wobetimi etie ye ɛwɔ hɔ na wode wani ekyeremu ɛwɔ Techimaya ɛyɛ Asta FM ɛne Agenkwa FM wonom ɛtubi ɛde amane Enkran ɛyɛ Pa FM sanso na Dynamite FM ɛwɔ Takwa Eastern FM ɛwɔ ɛyɛ Takrade Okwaw FM ɛwɔ Enkoko Radio Rainbow ɛwɔ Seshi Debiso sanso so ɛna afoforo nkae pina so no wonom ɛto ensemi amane kɛtre ɛwɔ Brekum sanso na Ewiase FM Fabia FM kranzo mo nyina ɛfa ensemi ama enkofo dodo na so aso etimi atibi hweye live ɛwɔ Sompa TV multi TV decoder no so no ɛyɛ ade a wobɛte yenka ɛwɔ hɔ sanso ɛna Facebook no ɛyɛ Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 wobɛtimi akɔ 21st Clinic anasa Sciatica Research and Treatment Center ne nyina da ɛyɛ ade ɛyɛ Facebook hɔ YouTube enso ɛyɛ Sompa TV www.sompaonline.com betimi etie ɛwɔ hɔ wa bra wo nso wonenam online hɔ no afei yɛnkɔ na ɛnɛ asɛm edabadwasrɛ dɛ yɛbetutu ne srɛ ne abasa ehu ye ɔhene yɛrɛ awia me mo hu ai me ma won panic na mom asɛm a yɛ nokra no yɛ pɛsɛ yɛ biani ɛde kyɛ office mpanyin se twene wɔ wani da hɔ a yɛ mɔ enkyɛn ɛnɛ yɛ ba bɛkasa de afa hepatitis ho na ne yɛ bɛsɛ wura mu mɔ ɛwɔ hepatitis B ne mu ɛde ebe na yɛ na kɔfa ba ho nsunsuaso ne sɛn na eba kura nsɛnkyerɛne bɛn ɛna yɛ na ɛde ma yɛ Dr. Eric Mafo 21st Clinic Dr. Penyi yɛ hɔ wabɛka yɛn nsa ɛwɔ ha senum ɛnɛ awie Dr. Wadaroma mema wa ha mejuzo na what is saying pa show me ho yɛ Mrs. ho yɛ de ne ho yɛ pa yo me gidi yɛ sɛ 21st Clinic fo nyina so mapomo ɛden obia ho yɛ yɛ danyame ase afiaje wa akɔde nketesia nyina ka akyire what is saying Henry na me adom ho ye ye danya me aso ho aye feme do ene doctor tai no kranti me pese me kanfo no pi obi ka che me se eya me susun kanfo no aba ti me na man kanfo no next week ma kanfo na shim afia sa ene so obi de mayen Henry me yo ye be ko na yakoti apomden kase e wa afia je wa akode nkete ese nyina ka echi oba ye ba ensem a ene wo hepatitis B no ho asem ye be wura mu Henry meda se mechetie for mo magibre healing point was Sompa TV na omutie ye live was Sompa 93.1 FM so apomden kase emre na edru suwe na nsam no de obete ne kase mu bi enie ye pa world ye pa ye club foot day ehontoma na nam sa ye so mafutusem akwa ama abatan se aya so mu sa ya die ewo mo ma ho a omunya ne ntentem na omuma adokotafo aso ente sanso so na afi Dr. Presla Chumesi Bafo ono so ede ato mampeni na nado danko akufa do anim se oma emansa buo ho nsem ehia no se de free SHS eda na koma so no wonsem fufuro mu so na Ghana National Petroleum Corporation omne National Blood Bank for akabom akinoja ede agi afufuro bebre na enkwa abusia we ene nsɛm a mede ba bɛso mo sa pomodin kase ɛwɔ Sompa 93.1 FM ɛna afi Sompa TV so me amaje bre ɛde kase ɛsom wɔ medin afia agiwa kɔde afi kase ne nkyerɛkyerɛmu enie yepa ɛyɛ club foot day hontoma meche club foot day ɛyɛ yade a ɛyɛ nkwadaa so wo ba wo se na ne nan ne tare forma oni abusua mra wo ne nan nim sa ohawi eye ohawa ya ta eba nkwada so ye pa enam sa ye so emafutusem ekodi ama matan se sabio wo ba na so hu se wo sa tibia nim ne nan no adane tare forma abusua mra bia eni ne nan nim a ema wo yam hwehwe se sabio ye bosomba ana se sabio we do ye busuo ba bi ena makwa wo no enum no ena opanyini a odi ne djuma 37 military hospital sa opanyin eba no mpemu yade de awabini mu ye pa ne din de lali azigbili ana ode to abatan nim se so hu sansenchini wo ba ho a tutumika fa ne ko hospital na sa yade no anu aduro honom
ombetimi aboa ama kwada ne nan no atenetene sɛ de oba de ɛyɛ obi ade pepepe nti ne kwan sɛ o ma yam hwehwe sɛ we de makɔ musuba na sɛ akwada we de mempɛ no ɔse ɛno ɛnyɛ nti ɛbasa na yɛfa akwada no enkohu doctor ma doctor ɛnhwɛ no wonsɛm foforo mu nso ɛna Dr. Presla Chumesi Baafo or economist at University of Ghana. A basic assembly some de wabini mu ye pa. Or the futu sem kwama Ghana mampeni say. Said the free SHS dana koma soa or ye do betimi bia say obema Ghana ni akwa de bia akosuku 19 from no. Sounds so na ma a man said chiri ekro mu nsem enhia no so obabu ne nsa na se oni sanitary pad ya e ma de sua kra nya na kono oba school ne ochina wo ma because ne ho se ye be sere no nti o se o mampani na nado danko akufu ado obesere no a senka wo ma sa asem we enhu hia ne pa sanitary pad bo akosoro ene to na ededa so no o se e ade a wonanim nti nka won tete so se ne be ya mayo ano obetimi ato sanitary pad na mo ba suku a o metimi anya ahosepe ene pepa so mo besua de efi so ko suku sum bebre titiru ene nkurase no a obedru honom e mayo antan emba school efi so mu ni sika o me to sanitary pad o se eno no emwa ma free SHS na da o mampani akoma so no enkosoro efi se Ghana akra ne ma do so sen mema enti onye na afamu die nyina se ne be ya free SHS no se be ko nanim dia o ma sanitary pad nso so enyemre emma mayo bia se ne be yo betimi atobi dia abo edu se omukọ mu nsabu mu nsemu a ye konsem foforo mu nso so a Ghana National Petroleum Corporation omone National Blood Bank fo omaka bom e de nanu e de dwumade esuronko atwi moja e de ama omanfo asabi omoyade a omohia moja na omatena enkwam na sa dwumade omo hyasire aye ohum mu ne da na toso du nan e wa fimpim yenu ne adunu mi nsan mu omudi dwumai bi Watakrade University and afi secondary nursing and midwifery college na bro omudi dwumade nyina wie no na omanya moja 500 a omode beji afoforo enkwa enom nam saa ya somo panyimpa oda Ghana National Petroleum Corporation ano Dr. Dominic Kwesi Edua ode atudwa se di nti a odi saa dwumade sun ene se Ghana fo bebre na ata ebra omo eyade eya na mojasem omo nya moja mfansi omo so na omawu enenti ena odi saa enam yenu isi na ni so se obeya saa dwumade na omo de atwe moja na so bi yade na oba ya sabia na ehia se de moja sini so a enya bi e de sini so ena nam saa ya so na de futu sem ekomo bibia wo ahoden se kebeya aya abra no kwatwe moja se na be ye benya bi di ama obi nso a ohia bi eno beboa ama ewuo basa esisi no nyina eto echa abusua kase no aha ena medi besie me ameje bre eje pene ede besom medin afia eje wakode obetimi afrem ketesiafo kechiri ohene yiri maami akua ye boa esiama eto ade aka eso madam nyina asiama moniti ni sha adehye afia je wako de nketesiafo nyina ka echire na yate ne nka no yeda na se papa ye se de ekoso efa pomoden ho no wama yaso ate afe yema Dr. Eric Mafo akwa ababiem panyin kase wadaroma yema akwa ababiem pajo mejo so sa wa pomu ye biem de boko yo na ye ba be kasa e de afa hepatitis B ho na da ne da ye set 21st clinic omu na ye na epian yen omunim de eba ya semonti for ni chirem wo hwan overseas e wo kumase ha say no ma fa radio nchen hwa ana se frema no 0540 311 311 0540 311 311 na wonom enju so sesie ye ka cho se brepem no ye bebie ehoma no na ene won so kosan bi a won watimi e de atudwa na before that say ye be call Dr. Eric Mafo no ye nkwa afidie ne somra da ne da ya ye kasa de mo pɛ no na ye mamo apomode ho nsɛm da ya bem ɛfa mo ho nte no ɔfrɛfo bi ɛfrɛ ye brana Dr. Blessed Foster panyi kwankyerɛ for that one first clinic ano wɔtena akonnwa yi so na healing point dwumadie wɔde ɛsom ɔmanfo ɛne adehye de wɔfrɛ ye ebisa asa da roman kɛbɛya ɛnɛ topic yi a ye ba bɛ kasa de afa ho no yɛnhwɛ na yɛntena so no yɛnkɔtie bra ye ba yɛbɛto adwumadie ne so Yeah, guys, free man, yes, mommy. FM Abuaje.
Oka za free. Na ka sa bremu nkoko. Nkoko mpacho yeti o. But asu the timi hepatitis B ntichimi ho man because na ko me obi. Ba ko hospital almost say na me for the dubia en kantino person mam ntichimi akra. Okay. Yɛde nkyɛkyerɛ no bɛhyɛ daa brɛ bɛdeɛ meka ne sɛ ɛma wo yam hyehyɛ wo koraa ɔmo sɛ mɛmfa aduro bi anka no korɛ painkillers ne saa nnura no ɛden ne deɛ ɛnyɛ mma brɛboɔ no wabrɛ a ɔmo ka so wɔnya hepatitis no mbagyɛ so ate aseɛ nti wode yɛbɛhyɛ daa bɛyɛ ho nkyerɛkyerɛ mu ama wo sorɔ ɔse atibie ofirifiri ofirifiri atibie no wɔ kwawu empɔtam hɔ kwawu atibie ɛna deɛ ɔfrɛ yɛ hɔ na no ɔkasa different no yɛnhwɛ hepatitis B na before that yɛnkɔ Dr. Eric Mafo na yɛmisa ne sɛ nada roma sɛ yɛka sɛ hepatitis yadeɛ no krampo na ɛyɛ deɛ ba adeɛ pɔte yɛwie a yɛwrɛm doctor. Okay, medical ɛde nkyia ama Sompa ahwɛfoɔ ɛne atiefoɔ ɛne over 20 affiliate radio stations abre nyina ɔmo timi ɛfa yɛn live na ɛnɛ no sɛdeɛ ɛwɔ hɔ no da bi ɛka sɛ yɛwɔ hɔ nom ɛma afrɛfoɔ nyina ɛnɛ obi a ɔfrɛ yɛ during yɛn last year early this year yɛn request no ɛna yɛbɛ discuss ho nti sɛ yɛka sɛ hepatitis ankasa na yɛka sɛ ɛyɛ chimato bi a ɛtɔ wɔ brɛboɔ ne ho. Okay. Na nti sɛ yɛka sɛ hepatitis so on other hand so it means say inflammation. Okay. Ɛno no ebetimi aba wɔ brɛboɔ ne ho. Okay. Nti ɛnɛ no yɛn dwumadi anaasɛ kasa yɛbɛkasa no dodoɔ na bɛfa yɛn brɛboɔ ne ho. Okay. Nti no ɛyɛ chimato bi anaasɛ yaw ɔhaw bi ankasa a ɛba wɔ brɛboɔ ne ho. Okay. Na ebetimi ama sradeɛ aba ho ebetumi nso ama obrɛboɔ no asɛe kra. Okay. Nti no yɛka sɛ simple no hepatitis anɛteɛ yɛwɔ mu ahorow a yɛbɛba so by in short no akasɛ inflammation of the liver. Okay. Na yadeɛ bi wɔ hɔ a doc yɛtate sɛ titis ɛtoatoa so na mate meningitis koraa pɛn mate arthritis koraa nso so pɛn ne yadeɛ nkekaeɛ bi a ɛka ho nti hepatitis mo ayi mu no mo wɛsi mu no yɛka sɛ hyper no a ɛna yɛka titis no nso so na ɛyɛ na ɛyɛ deɛ wada mepɛ sɛ emu nkyerɛmu no da saa mmienu wɔ ese na yɛtimi kɔ yɛ no titis no ɛno ɛne deɛ wɔyɛ na hyper no nso ne deɛ. Okay, enti no deɛ ɛteɛ ne sɛ yare biara na anaasɛ yɛne yɛbɛnya anaasɛ yɛ generate from the anatomical part of the body ɛno no ɛyɛ akwa ankasa ɛwɔ nipadua ho. Okay. Enti no sɛnea nneɛma bi wɔ hɔ anaasɛ organ bi nipa kwa bi a sɛdeɛ yɛbɔ no ɛwɔ abɔnten no woba ayaresabea a ɛnte saa. Okay. Enti baabiara na ebi a wobɛte sɛ hepatic. Nti benya hepa no from the hepatic. Okay. Nti yɛka hepatic a ɛno ne yɛ anatomical term a yɛde ma liver. Okay. Nti sɛ nti sɛ woba hospital na sɛ bi yɛka sɛ ɔwɔ problem ɛwɔ ne emphasize hepatic part it means a liver. Okay. But as a layman ne deɛ ɔbɛka ne sɛ bi a liver. Ɛna hyɛ ne so sɛ baabi a wobɛhu sɛ TIS. Anaasɛ TITIS. Tis or titis it means inflammation. Enti no ɛnɛ no yɛba bɛyɛ hepatitis. Okay. Enti maka kyerɛ sɛ hepatic no is the same as liver. So hepa and titis. So it means inflammation na say yaw. Enti baabia na fan say meningitis, your gastritis, your arthritis, when your stomatitis, your gastroenteritis, your conditions be but ni na obeti no inflammation relating to the organ. The emphasis be a gastritis no. It means a gastric means stomach. Yeah, no, you be kind of health, you be kind of gastric. Yeah. But a layman be kind of stomach. And it means inflammation of the stomach. And anywhere beyond you be hepatitis and ascites no, it stands for inflammation. Then it relate to the organ
ye ka ho asem no. Okay. Enti na wadaroma ye na asiansa na wabo se yete hepatitis na se no. Ese wa me ye hu se brebo no, abo brebo so se temache bi a aba brebo no ho. Na aso ye mi sa se brebo no dwuma so be pa pote na ya edi e woni padua ni mo. Okay. Enti se ye fa se liver no ye be ka se the largest the second largest organ. Yebeka is the largest organ ankasa ye skin no. Okay. Na nti abribia it me can say is the second or first. Okay. But first and so we can say first organ that we say ultimate chechim is the first and answer the largest internal organ. Okay. Inside within but you can say the largest organ skin no. Okay. Nti abribia no so no ohwe baby obi nso timi ka say is the second largest organ. Ni nyina no sa na tie nti e concept wo ye akwa honam akwa na wo ye inside ne de brebo e na ya de a eso kese pa. Okay. Na say e wo numerous functions over best 100+ functions ankasa ye brebo no ye dwumadi a edi wo ni pedue more than 100+ yes. Nti at times we say unya ohaw bi ewo oliver ho a bema asetena na aso ye no den na ye wo bi ho nso ase ye domu asuko no ene no bebre ho no ma ye de hepatitis no ebo ebi mu hu ye wo bi ho a enwo se wono maduro enye ne hwe ye wo bi ho nso a ewo so no maduro enti na wo se wo je bre na hwehwemu ni nyina no ebekwa wie na se nchechemu ni nyina ne ye no nyina bekwa wie no na wo hu se ne we na wo se wo ye. Okay. Enti ndie tien se dwumadie kese pa na brebo no edin se ye wo bibia nkasa wo honom a brebo na nkasa normally no albumin. Okay. Na se albumin eno na brebo no release ayese fluid no brebo no release de to homogeneum. Okay. And no ena entimi ma ensuo ana fluid anka say wo homogeneum no entimi enko wo tissues ni mo. Okay. Enti ene obia wawu out of jaundice unse first no. Yes obi afu ahye. Yes jaundice ene ku no. No kura bi enum jaundice a sign of hepatitis. And I say yes and I say na say atatai jaundice a sign of liver problem. Okay. Enti no bia na first na ye say join this na ku no kura bi enim hepatitis na ye de ku no. Okay. Na de tie ne say okwan a ye fa so a ema wafu ehye ene wo na ase ehye no say albumin yanka say liver no release to the bloodstream no eno na make sure say ensuo bia na ewo wo mogem no ebetimi a retain. Enti se albumin wo form a ebehya se atwe ensuo no akọ tissues mo. Okay. Enti wo se na ama wona se den atatai. Okay. Ebi wo ma wo se na ama wa honhon na ama wafu den ahye. E kire wo se wo albumin level no den wo form. Enti se wo nam ho na wona se ntatai wo na wona se wafu nhye wona ho so bi wo ma no aye puffy na ni wa den ahonhon ni nyina na low albumin. Enti se dwuma son kase na se liver de na etimi boa ema emoja na nkasa timi de etena nipadua ni. So under normal circumstances any kwansa wo cells no enso bi etimi borura mu. Dabi and was say it because I was say on the fluid there cast blood and nkasa on say when you war different components be brain make it or blood na nkasa. Okay. Na I was say etna or blood vessel nim. Na answer na beti matna of blood vessel e say liver way and e be albumin no etimi adan ama etimi atena. Okay. Say albumin no wo form a e de nsuo e be hya say de ejirigina wona ase ne wafu. Bebre na wo ho no ma ya na obi wo ho no ma ne na ase tata ye be hwe ni kidneys no na bibia ye okay. But obeye no liver function test no ubon se ne albumin level na nkasa ye den e wo low. Okay. No na kire say entumi en retain ni fluid na e wo emogen no na draw to the tissue. Okay. And emu nipa ne na ase ye den ho. Secondly, ye no bia na ye nom ye see liver no e help in the aspects of detoxification. Just say a drop bia na ye num bia no liver and a bomb modern na a sonne so na a yi fini na eba. Enti no na ye can say obre boss e chima bi wo ho a
na se chemato na wo ho na wo se wo no maduro wo se wo hwe yie esan se duro na wo no mo kɔ wo nipaduam na ankasa no brebo ya ankasa na eye ɛho adwuma yie ɛna brebo no nso no ɔhawa na se yare ya den abam enti se wo obi a wo hepatitis na se aduro bia no obenom a wo chances ne se ebema yare no ayɛ akɔsoro no ɛyɛ very high enti na wo se wutimi seek to medical advice before kransa no wa hyase se wo yes ade esan se ɛno ɛne di se adwuma so no na yesan ka ne se protein metabolism ye fa se carbohydrates se ye di enuane bia na ɛno ɛne generate nutrient ankasa ɛna se timi store nutrient ankasa ma ya ne nuro na ewo mu no etimi awe especially yen fan say ye di enoma esi kire wo ma na say eye glucose a the ten say we liver na ankasa no after say wo cells na etimi absorb bi no we liver na ankasa na ebe store bi amaye as glycogen enti se nipadua na ho ode ne ye den eba form a na liver ya ankasa san ye esi kire na ansa asan to wo moja ni na etimi asan mo anya ahoden foforo a wo betimi de aye adwuma enti yen ka ne say wo brebo no ɛho ɛba fo anase ɛho tichima kakra pepepe ɛno nso timi ɛma we no said ya wo yɛ adwuma ɛne wo nutrient ni nyinaa nso no ni nyinaa timi yɛ den ɛba fam okay enti kakra ye betimi yɛ den aka si edi akira ye be can functions ni bebree okay for now no de enya no krampo no aso ye ni papa ye wabia ni ye de akire ye na ye be remu hepatitis B ni mu na so before that doc ma me misa o say hepatitis no ye wo emu dodo san hodo san ye wo ya B ni ka ho bi no okay enti no ye wo hepatitis A okay and ye wo hepatitis B ye wo hepatitis C ye wo hepatitis D and I have hepatitis E. Enti eno ne hepatitis ahoro ankasa ye da ye wo. Na de tie say we no eya na eye den pa say obehu say ye ka e bia hepatitis A ho asem ana say bia ka say bia hepatitis C, D and E. Ba dodo na ana so ye no hepatitis B ya na ye bo ho daro because ye ka say hepatitis B no eno ene ye much contagious. Eno no se etena wo ho echa ebetimi ede ohaw kese ede aba ena aside that nso no other hepatitis ni bi wo ho no nso a yenya efri enuane mu any ensuo that is through contaminated food or water enti eno mu na yenya other types ni free enti eno ne de ya na ni treatment no ebi wo kra na it doesn't require any treatment bia ba B no ena ya de a hadwen pa ye nunti na mostly na eya na ye kan hepatitis B no asem more as compared to the other ones na mabobo so no okay na just say common one na ewo mu no any hepatitis B no and that is the contagious one eno na ehu pa yes it's very fatal enti eno no say na esitie enti the ye can say hepatitis B na kasi yes mostly no sexually transmitted disease okay just say dodo na ne de yenya free enemo enemu yare te say syphilis chlamydia any gonorrhea sana ye de etie eno so no oba ne bema enhia mu no na wutimi nya say hepatitis B okay na yenka ne say we no other causes bi nso a ebetin so ede aba say obi ohonom na ohia moja na se yentimi en screen moja ni so yie enso so na se ye de ema onipa nso na yemfa nso onipa ya twi moja ni free no ho no ono nso hepatitis bi a etimi onipa ni timi ye den enya bi doc me ntwa wa no wo bi eye donor na say wonye donor kro bon say yetimi rush obi emergency say wo hia moja na ko hospital bi na sometimes so call wo mo enim de ne wo soro a omutimi ka say ye nhwemu ansa ba bi won so a pressure fra busuafo no wo na fa moja ne ma no we say ye bia but wan hwehwem na say wo de moja no komani pakro no obetimi a transfer de ama no yes obetimi a transfer enti ne ka say normally no at times ne enim say ne route of entry ankasa say hepatitis virus na ankasa ni route of entry na ankasa mostly no through sex fluid and a blood and then so and also fluid enti say me wo hepatitis ni bi na say yentimi anye thorough checkups and as investigation
ɛwɔ mi mogya anim na sɛ yɛtwe ɛkɔma obi foforɔ a ɔno nso sɛ mmoa yi nso betumi akɔ ne nipaduam na ahyɛ ase aha nipa no ɛna yɛ obi wɔ hɔnom nso a childhood to motherhood. Okay. Na sɛ motherhood to childhood transmission. Okay. Ɛno no maame na ankasa wɔ bi na ebi a yɛntumi yɛn screening ni yie sɛ na yɛka ho asɛm anaa sɛ yɛ screening ne koraa mpo na ɛwɔ sɛ na nka yɛwɔ ne paneɛ bi sɛ deɛ ɛbɛyɛ anka akwadaa no wontumi nya dɛn ɛnya bi but esan sɛ wawo wɔ fie nti automatically na akwadaa no nso aba abɛyɛ dɛn aba abɛnya bi. Ɛna we na times no sharing of needles ebi wɔ hɔ no ma paneɛ amfa sɛ yɛde awo bi anaasɛ wode awo bi kora mistakenly ɛtumi de yɛ dɛn ɛwɔ ɛno no most of health workers ne bebree ne yɛ at risk paneɛ kora bi ɔde bɛbɔ no wobɛhu sɛ na akɔwɔ no na sɛ onipa no nso yɛ infected nso a wotumi ɛyɛ dɛn ɛnya bi. Nti normally na ankasa no hepatitis no ɛyɛ viral condition anaasɛ bi a yɛmfa sɛ viral disease ankasa a ɛyɛ through this channel anaasɛ the mode of channels yankasa omo faso a omo di wura nipadua mo eno no. Yo doc wo ye bisa o kwan a sa hepatitis B ya na sa hepatitis F so enso o ka drugs ho asem so bi a omo nom sa enu bone ni bi ni nyina itimi ba na ma hu bibi se ebi wo ho a wo nom de sa enu no kura bi etimi efa dro baby mo no mo de awo wo mo ho sa pane bi na o mo nom cocaine ni ade no mo drugs bi a mo timi e de fa pane mo no mo de awo wo mo ho enti ha se nso aba bebo se needles na ye ka ho asem so obi wo ba nipa ba ko wo sa yade no na se bi a ja ye se wi fo ne o mo nom se no ne de ja rastafari aya na o mo dodo wo mo ho nte no e bi a no sa de pane kro na sa akomo obi a so me de aye na se bi wo mo na me de ma wo a na so de wo ho ebetimi aba me so. Yes. And one thing is ebetimi ebeba se onipa ne obi nko a automatically no obenya bi. And idea tie ne se unso obu ho no obeka se na se me de wo we kura de bu ho a wo de pane ne be wo no unhu blood bia wo. But the tie ne se emoja ankasa ka ho ni mo ankasa. Okay. Enti pane na wo de awo bi de unhu se unhu obi a pane na wo bu se emoja wo pane no but we no pane no tokro na ankasa dem no emoja ni bi yedenti by the time say won so de be wo de no na say emoja no ene wo moja na de edi afra ankasa enti na ya de ni say obi ne do na say obi pane de we no say who use our chances say obi timi anya say hepatitis e very high. And yeah, cancer hepatitis B no mostly no they are asymptomatic. It means much no e being produces signs and symptoms we are. And I said do na hepatitis no omunya signs and symptoms essentially bi omunya bibia hepatitis ne na ho obi ho no mabun se na okọ test ansa na bi obehu se bibi sa ya dan wo ho especially o man fancy e dey awo omo ne say no they are inactive omo ye chronic inactive enti no eno na basa na onya sign bia until say bi obekọ hospital and na ye obi ho no mo nso a we no ono nso ne de no obesha se anya science no e wo mreku e bi anfa so aba be for the chronic ansa na bi obetime anya sign no enti na times so say wo ho no ma en wo say oji obi adi sa because obetime a obi a on produce any sign bia until so obekọ lab ansa na bi obehun se bibi sa wo ho. Dr. Eric Mafo penyi kwantra for Dr. Papa ya wo fit one first clinic na abusuani no ebo nkomo na hepatitis B na ye twetwe ho enkomo na hepatitis ni nyina no eno pa na ya na ehu eno so na ye common ya na ye hu pa no nti ne ho abehia se yetimi etwetwe ho enkomo na doc wo se yenya hepatitis B no efri mogya so ebi wo me so na se bia menya be ma bi me nware ye me de me si me magede mu akome baby na se be ma bi yenim se na mu nsam so de enema pi na na ya na ekom e bia mfia no wom damba de si buo wom ene ade na se bia me fi obi ano be ma makonya no me fi na no na se mimi wo bia definitely be ma no se kro o menum ana so no so no ekro kakra bi wona num ana se ne si ase ho na atwa kakra obetimi na ne ketere maso kra na bia brush bi or brush na se bia ne ketere maso atwa metimi de bia man directly obetimi de etie ne se how a obusa no good se oni obi yemfa ne se kissing ye ka se bia kissing se ekro bia ni
ebia mumu mienu anase bi ekro bi eni nanuma ya na eye den se obetimi agi se onipa na do the chronic stage ankasa yemfa ne so onipa no ye bedu ho se end stage na onipa na nya liver cirrhosis na ekutwa kese ababeda ne brebo ho no ho no na ebi onipa no eye highly se eno de se ne hu fifiri krampo ye den ekanwa eno do obetimi ya den enya bi but ye tie ne se eye normal kra na so onipa ni produce any sign bia na so produce sign bia na because of acidic nature na nkasa ewo saliva mu no ntino ebi ho no ma ya na intimi ma bacteria virus ni intimi en survive ba yemfa ne se wanum ewo kro dia because ho no na na so ye betimi enya direct contact ankasa to the blood no it is wanum wo kro dia o chances se uye kissing ne dia o chances se wo betimi enya this hepatitis high so bi wo ho ya na onim se bi ekrokura won ne but ne brushes ahodo na abana no ebi ano kase obetwu se awi a wo twitwu ketrama so no obetie eduro na gu na wo se moja kakra ewom definitely that means say ekro bi kakra bi ade aba beto ene so na kissing yen kwofo de oba bre wa me de ya menye bio mafa ho on enti eba ne sa na ya na ayare hosem na doc mami mi sa we say oba ekwo efichira na se wo bu ne nsa emoja free ne ho ba emema ne bi wo hwa da obekirekire ma yehu se oba se from day 1 obe menstruate to the 7th day no eya na ne nyina ye ne menstrual period ni mo enti se bia oba achima ni kunu akono asore opese wode ne hiem ne se bia be ma no so make se krampo no bibi kakra bi atini be ma ho anase bibi sa na se wode oba na wanya ne menses no ehia definitely emoja free oba no ho eba ebetimi ama sa hepatitis B bi akwakosa ne be ma na okay enti ye kan ne se man kasa wo omo portal of entry and a portal of exit no edoso okay as compared portal to them portal of entry no ne portal of exit no ne de he anti on say eno no kire ekwan ekwan da omo ho mo esen mema ye ho kwan doso ni se mi enu pe o I say definitely na more kwan say won say ho ekwan wase ne kwan da bema on say emfa ne say eya na eye den se aboa bi ankasa betimi afa wo be ma ni mu ankasa se wunya syphilis aboa ni ntimi mfa wo urethra on fa droben ni na emom oboni tokro wo obema no ho na wawura ho nti obon se wunya syphilis obon se na enso bi aba be gu be ho na kire se aboa na ye de efae no enter into the bloodstream ba se ye droben na ankasa de ya na ye den se emo bi ankasa betimi eti se yemfa ne se oba o hepatitis and I say any sexually transmitted disease bia kra na se bema wanya cat bia na etwa bia na say kro bia ma wo bema ho a wo betimi no ananti and so betimi na atena for so many years enya dia wo betimi enya bi ba se ne wo kan no say etwa bia na say kro bia da ne bema ho dia eno na say oba ni menstruate ni de emoja no enya contact ewo ni kro no ma pe ne chances so betimi enya bi no high make I say bema bi wo ho a ne ho ye ne de pa on tena oba ba ko school fees me chia wo de oyire de ya wo tena ne ho idase se sa na tia o se be ma bi wo ho a on pe oba ba ko ho tena ene ma na aba no so dok enu pa de bi ye bi onye virgin obi wo ho wa wo be se miensa definitely nim se wo yo ba na se wo wado awododo onye CS na ebe ye wa wase ho no entimi nyete se ebe normal de but entimi nyete se de wo mfa be mada enso ene ma pese wo no ye secondary virgins enti wo so akose se no bi na se achia yetawe be ma no e de ne be ma wura kura bi ana nye dai enko pese ohun se na se chia nkasa enti be ma bi wo ho be kwa sa no wo kwaba no be hu se chi obewie na be ma no bi wo na ho awotere mba cho se yetimi yesa o ye be ma enti yetimi yesa e bi atope o ye de health ne de no we learn more than the practical and say what the on man yesa o ye doctor enti doctor bi anko be but o de won yesa enti e bia ne ho awot ne be ma ho awotere sa no ne oba wanya ne menstruation no have sex no so yeah enti hu say aside menses ne kra ampo no say obema ho say yemfa ne say ehun ro kakra na fluid na free ana say oba no
ensio kakra na say fluid na efiri oba na se na eba no eno nso ye contagious enti hwe ne se enye emoja nko na emu fluid bia na efiri oba na se ba no se obema no ho aro kakra na se kuro kakra wo ho pepepe ubenya okay aha ena won se oni oba di mpaso agro definitely na se fa eno na fluid na ya da eba nso be kakra betimi aha enti no chances ne se no nso ubetimi anya enti no at times na enye se bi oba na bi emoja tu no anaso wo ne menses mo kra okay ba se ekuro bi kra kakra da obema ho a o chances se ubetimi anya se hepatitis se obi for play no definitely oba na mo be fan san say why ready say or person or joe yes but won say oba there oba bia standing at a high disadvantage and I say high risk okay because oba ne there untimi say once ne say bema na mo ne ho ban ko a there na say ono da unprotected there wo ye dan ubenya okay aha but won say mema ne there na it depends on say bia ekuro bia e bia wo ne bema ho ansa na ebetimi ama na nya say yare okay doc me das na and now per se awie nso ye nwie ne facha me ebetimi awie and ye nwie ne me kwa sane doso okay mami misa we say apart from say oba wa menstruating we say ni nyina ekwa akogu enchen no wo bi wo ho a ye say ema no nhwehwemu akakra bi amaye ne nkomo kakra amedie ne kire say ema ya se ho no etimi containing virus no for almost 7 days no kure be ne wo okay the etienne say ye wo microflora ankasa e wo oba ase okay and no na at times no e ya na un say yemfa ne say oba gonorrhea na say bema ekotia within the space of 24 hours and as even some few hours after sex na pe bema na jonso a oti say ya obi wom te ya na dodo na mpempi na ya na mema ne kura nim say oba ni nim say yare say ho na wama na baba be den abete tu bun say ofre na onfa bio but oba ni hu adekode bi ode aye bema no because of this microflora no eno na ye fan say they are soldiers and also mo ye ban bo ankasa omo bo oba wase okay enu nti na se o ye oba na se abibia no o yusu nyoma ye de ebo yan se wase ebechia se yekuma aha enu no o ye but end results no ebe mo ye prone to any other conditions bebre okay ye was say yare bi ho no man ka ebe fight etia oba no nemu because of this microflora ya ankasa no etimi akutia emoa no okay eti de etia ne say omo no ye we know the first to attack ansa kra no ma say so omo call bloodstream no okay eti won betimi a ho a then with this microflora no ebe hyase ne emoa na de asia until say omo ho odin na bro so a before ansa na omo hyase enter into your bloodstream no ma hyase a multiply okay na afei de omo atimi akose ene harm and say infection bia okay manya nti ese sa hepatitis B ade ebi wo ho na se ye wa wadin kan amanya te se bi wo ho a nansenkyereni bi adi ma wo hu na so ye se ebi wo nso so a onya symptoms bi te say de wanya malaria symptoms ebi wo ho a ho hye kakra ubofuno wo kakra ube fe kakra na no so say na sitie ne kakra bi no so ensankyerene kitinkiti bia before that no wan hwe ya won ka say hepatitis B and say hepatitis na mo de be kwa akohye ya de bia no ebi ni sen okay enti pacho de etie ni say before ankasa na hepatitis and typhoid and malaria ni nyina na science no almost similar. It in at times na through lab investigations and other laboratory investigations been a bit to me ama yetimi who say yare we say na the attorney say aboano enya de ntia at times na ma uti etimi ya wo ya obon se de ohunam ya wo ya se de wo busebusa no the attorney say omunya enter into your bloodstream omo ba moja ni mo ankasa omo be affect your liver cells no okay it omo affect your liver cells na no ma shall break it down the red blood cells okay it is a red blood cells ni nya eba from pepepe na afraid the oxygen level no so no the win eba from because red blood cells ni broke it red blood cells no me ntwa no kafra e de adwuma na edie ema ye ne ase no no kofom a
ebema wo mo so anya ahoden de awura baby ni kwan so mo ra. Okay, the thing say red blood cells na no provide oxygen ankasa ma unipa kwa ni nyina. Okay. Enti say o red blood cells nya ba form pepepe. Then o chances ne say ubetimi ewu ne ye high. Okay. Because once they say o red blood cells no eno ni wo mu jenim. Okay. Na eno na carry oxygen. And without oxygen so no you can't survive. Sure. It no na transport oxygen ankasa emma wo other organs ni nyina. It ye can say this hepatitis yes shall break it down the red blood cells no. To mu break it down the red blood cells na fede they are able to provide more and as produce more toxins. Okay. And also mutimi break it down the red blood cells so mu break it then your immune system no become so weak to the extent say omu ntimi enkuntia we na mo on bi say yemfa ne say o red blood cells ankasa ahoɔden ene o white blood cells ne ɛwɔ soro a it means the immune system ne very strong. Okay. Enti yare bia na ebetimi aba nipadua no mu onu maduro kra na obu ane body na ankasa timi kutia we yare ahoro bebre. Okay. Eti omu break it down the red blood cells na afedi ama we no wa hoɔden na kɔfam. Then na oma hyase omu produce more toxins na omu replicate bebre omu dose bebre to omu dose bebre e be produce toxins ankasa na de ama wa adwen no na fe de desire fever na e de aba. All right. And the more no secondly say na obusa say e be ma o say general weakness no won so bu o say ya na say wa bre oh yam timi ya wo ye bi enti we no bre na wa bre no won say ye kan say glucose ankasa na say ye di nuane a ye start food no eno na ema ya hoode ma yetimi de adwuma enti ekoye nipadua ni mu pepepe en wo set na ye moja ni mu che enti ye nipadua no absorb much of the sugar na de aka ne nso no liver ne nso store no as glycogen. Okay. It is when the sugar level no fall here then the stored glycogen no eba be converted with the help of this enzyme. Okay. Jenu glucagon ne be san a convert na back to glucose so that the body can what absorb it. Okay. It is a basana because say we liver no problem ankasa ye den e wo ho no. O ma affect liver cells no. At the end of the day no liver na ankasa ntimi and store we no glucose ni bio. Enti wo won say wo ye adwuma na say wo na ante kakra pepepe na wa bre. Iti and also no on the aspect how they affect the liver cells and the red blood cells no and on at times ultiminya this feverish and general weakness and as malaise no. Okay. Doctor say baby there be about say yemwie ne wate and I me share that bone who say yemwie baby. It's a kind of treatment and as a prevention. Yeah. But before that, how dangerous is hepatitis B? Okay. Our Ghana has say no. Yeah, anti yen kan say hepatitis B no nkofo adwen shada nko ho. Ba hu ni say o bi abeye den say even you can even travel outside the country. Now so before say be call no cramp no the obobo so na say me feel sa ahohye me ya obi o crampa na o ya bibi kakra bi no abra. Said those can say this malaria and typhoid then century say no enti my call hospital na say doctor no ehwe na say ohun malaria symptoms so e wo ma yi ni mo pe e bi nso ana nye no ana eye we say na say esi ano no esi un say normally na nkasa no e ya na ebi oho no ma ye hu ni say ade we de malaria eti even in process enye yemfa the positive grana we begin to treat malaria and we no so ye di kan say so say asymptomatic because acute one ankasa no from say from day 1 up to 6 months ankasa unya infection no and only acute and only bo ho no ma ma sign bia. But with the chronic aspect na ankasa na bia be ma say sign no say wo be hu ni say bia we no oyam ankasa eye wo ya e ho no ma wo nse na wo mfe no ankasa ye de ye wo ya obi ho no ma odwonso a da bia no wo nse na ni a yellowish and obi won so odwonso so obi nse na scent nso ye de ewum obi de kran so te say black kakra say coke color no omo at the stage ankasa do say coke color no ankasa na a place of say ascites won say na feed na fu no ahye na na say the atatai and shenin so say hepatitis ne there we can do something about it but say wo twen ama etemi to liver cirrhosis na there's nothing that is beyond medicine. Yes, we be no say liver no
ekutwanya ba ho na se esɛn nko ade a is beyond medicine bibie no no ma wo betimi ayɛ afa ayafa ho ba say wo hepatitis no whether being chronic whether being acute say ye profile crama na say wo ye active and I say inactive eti de na me kan say me pese me mo obi nso obi ate ase kakra obi wo maybe wo hepatitis ni aye profile e the amount and I so ye chronic inactive. Don't be too quick. Say, oh, Benuma drew. I don't know, enko, but a nonsense so I how. Okay. It is a oh, year profile, and I say, oh, you're chronic inactive. Me, ma wakumen too. Okay. Obia was say, ma wakuma too, ne say, oh, you're active. Oh, you're active. It means, say, one day in and day out, you know, they are multiplying. It will see a teamy year viral load amount. Okay. Now, you teamy share M1 before crowns and I shall say, then you treat you. It you know, wow, you're chronic inactive, you know. Ma wakoma ntu do untimi record negative ba positive ne wo bi wo ma hun say wanya che ebi wo mokra na ya wo ene ye de ye den ma ho eti at that time na mo ano they are not antigens se ye ka say antigens ankasa eye emo ankasa abani padua no ma ebe ha wo ni padua na na se be ha wo ena antibodies ne so ye nioma bi a ana nioma bi a ni padua ni produce a e fight against we know yare it in the more now oma wo say we chronic inactive oma wo system ni mo na equally no oma it say antibodies so they don't produce any and I say they don't cause any harm to the system but say oh yes say be a chronic active and I say oh yeah acute and I even say oh yeah chronic depending on the profile no I will say utimi ye den etimi treaty eti before no say we be treaty no I was say yetimi ehun surface antigen no then after the surface antigen no so na was say yetimi when aye profile na yetimi nso twa scan ehwe wo liver no de etie ne say obi no say or hepatitis a kire say bia obrebo no asey no mo ano say de na medi kan omudi kan tena moja no before ansa na o makọ brebo no ho eti wo betimi atwa scan kura na obrebo no ye okay but na they are in the blood enti hwe na one find out that ho say obrebo no ye okay into the uni hepatitis no it get to a time and before now omo be attack the liver no na ekwa akoye west stage ubun se na free the fatty liver but after the fatty liver no then cirrhosis no dey actually and can who say with the cirrhosis no there's nothing that is beyond medicine but the start you know when they are in the blood it's very easy say we betimi and treat so these are the process and you know and koye just say oh yeah say be reactive and I say be positive I also who say nyoma we nyina say if there will be a need there will be a further viral load ama no who said the emo one etie doc the medical to na yakoya frɛ for no so area na ja treatment minim sɛ ne nyina akɔ wie what 21st clinic aboboa no eyetia wenti no wo hwɛ emaba wa ne emrantie na age is saying because is a foundation BBB Hepatitis Foundation Ghana so mo hwehwɛ mu bia ba beto dwa save wo mo Ghana ha say no mo no be say 4 million nipa na eya na wono mu wo yade ni bia wo mo enim se yade no kura wo mu ni paduam na ebia age saying from age saying to age saying na ya na say ni peko no ye tan hu yade we say wo mu ni paduam pa okay age anka se ye tan hu pa ye mostly no omo ade active in sex to say omo amfan say omo ware ye obi o kran say be ware but or you very active or for to fan chance o trafan o nantia no trafan chen oh ti say ni pana na say can say omo ye very active in sex they say to say obi o multiple sex and then no I say o si na gede obo bia and then na one obi akwako di enhyiamu santi ye fans obi a opese nyoma ne pa no ye very active in sex no eye omo a we no mutenya hepatitis B ni pa unso bi o ma wonware ye enti na bi abun se no ne be ma we akoda ochina no ne oba we akoda unprotected na dog na say na omo nware ye kro mu twi emayi chen meme omo nware ye I say and ma wale na man so mo ye responsible I say anu ti na hu say me kan say omo ye active omo ware ni omo ma ware a omo twa fan chen no enti no the more no say
wo obi a wofa ema bebre anaso yo obi a wofa mema bebre a o chances no betime nya hepatitis very high, and especially obi ho nso a on pay any protection bia, and I even say who pay protection bia na hu say enye only sexual intercourse ne pe na obetimi because onipa na okofe na no num say bia ekuro bi den ebia wo nanum say de na ye ka ho asem no ose ma wo dompe enka mi dompe ma honam ntale me honam wo hu tofia ye dia de rubber ahye ho da e de be na obetie me so masa asem ni di utirimu demo a hepatitis B any viruses ahodo e de yalewa ahodo a bi wo ho aye kokora ye ntimi nkono e betimi aba bewie wo so na doctor nso se enro ya efobu wo ho adoko kan ye wo feel feverish ka bi crampo na wasi we say de me benya malaria ama fota kasa benya malaria na ya na e me senti makwa akoto de eno me pesa me bobo bi de malaria nrei makwa akoto we manumbi no ye ne ho self medication ebia na emfa ho kura na hepatitis nti no ye njai sa na ma na ye sremo a wo hia ye 0451 931 931 0451 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931 wa sembi sebi wa kakra de kan ye de ihu a obetimi aba na yetimi aje so. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello. Me pa wo chao wadaro ma fidie ne nkofo ma ye why. Hello. Good afternoon. Good afternoon. It's Mama na from my. Me pa chao de ni baby a free. Me pa chao ya family. Aya no ama ne so kakra ma ye why. Me pa chao. O so ka se free. Me pa chao me ka se free. Atensi. Atebu. Atonsu mpacho ye ntio. Me pa chao na se ba se wanya hepatitis na o ko chane en kase. Like your body ni it make emma it may fight ma win emma one hawa and also e also only treatment na. Okay. But your doctor be you want to say why? Okay. Hello, good afternoon. Hello, friend for so good afternoon. Hello. Onte yenka. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Oh, what is happening? Hello, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Me pa chow dini baby out free. Oh. Monfa encheye. Good afternoon. Good afternoon. Me pa chow dini baby out free. Bacha be de yam kasa fisinyai. Pa chow yenti osunyane. Yo. Ndase bi ta doctor say ai me ya plan no verse 3 verse 12 years e kono. Me jonso a na ye yellow. Na me se bia fever na se malaria bia na. Bye. Manyina ko se me ko be se 40 years. But still me jonso yellow na ne ba. Bye. Me jonso be white ya. Bia na bia manya futu bia no a antana ba white. Yes, sir. Ba white I just wanya de ba no. Pito. Aha. Okay. And the free time I have the same. In the detailed doctor, dear program. But ya wona mu ba bia anya wo hwe on. That is no number bia anya ke say your game number bia. Na so yellow one. Pacho, Dr. Beyiwano. Good afternoon. Hello, good afternoon. Hello. I will see a form of NCA. Good afternoon. And lines in the minimum patch out more friend. Moma and channel 40540 311 na doctor no one kasawai 0540
311 311 0540 311 311 wa wo frɛ ye bia me so frɛ number we na doctor no won kasa 0540 311 311 0540 311 311 moncha na course ni nyina nko doctor ene mo be kasa se sie ya ye kasa ya otimi fa course wa bla wa sa kasa don't worry doc obi se atonso hepatitis B no ye se ne mo na we no mo ne ebetimi akwenti wo here treatment ana aha enti the tian say normally no unse na America so man ka so mo chronic inactive no na kan se sia aha omo mo chronic inactive it means say emo wani wom but enya dia a omutimi akutia nipadua no enti na times no say obi ho maso ko share very good doctor obeka che say there's no need say onu madrobia because basa na say we take a lot of medications grana and create me sound the problem ema o liver no enti say wa ko hospital na so matimi ahwama na say omu hu say ni nipadua na itimi fight against him one dia there's no need say or treatment yeah so nyani ni so say or 12 years na ohun so odwon so a yellowish say wanya be 40 but this wanya pito bi ansa na ne Johnson na ye white enti ano no yare ana so wadaro ma normal enti no na so na wo say nyoma mienu two organs na wo say otimi check or say checking the kidneys ni otimi checking the liver no then they betimi I say nipadua na nkasa produce too much bilirubin it is basa na say nipadua ni produce much eno no be ma always bia na so ye ne Johnson no ayesa and say bi won so say liver no so ahoden so wo form so a eno so be ma bilirubin na do so wo mojem ento say in fact hepatitis no bi wo no ma wo bi na ne nsem ay yellow wo say na nani ay yellow na no and I won say nsem it means say ni liver na ngasa produce too much bilirubin enti na wo say otimi ye na yetimi access ona tin say sunya ne de ye branch ye da wo ho enti na yentimi access ni kidney no any ni liver no ebo me betimi aba say on time no munsuo na ma pressure beto ni kidneys ne so no ntina ma ebasa no enti no na hu say when pito na onom ne so no ma wo kidneys no work more faster enti eno nti wo say yetimi ye this analysis na we no timi ehu say problem bi wo ho no ma ana say yensuo no onom so ana yetimi ama na advice co treatment enim say ni nyina ko wie to first na bibi to aso anti treatment ne de na ye kan say before no I was say yetimi ehwe o surface antigen no ehwe da aside that so the betwa o scan ankasa na ya ye o liver function test na fe dia profile na dia de amount ejina so ase ye hu say ne o ma we nyina na ye betimi ahyase see that we treat you say ade ne say ye chronic inactive ebi o ma obeba no ye be bibia na say be hu say chronic inactive there is no need no one say wo be chire no ne o ma bia we na wo say ojaidi and say o hepatitis milk and egg and meat milk ne kosua ne na mo kosua na mo and we know any form of energy drinks bia no enye mount and we know aside that no so nyoma bia na more of acid and so acidic in nature and so no ade so a enye mount and aside that so no your friend says strade nuane ene anwanwa aduane no e wo se wutimi ye de eti hu free ho esan se wantimi anti hu emfri ho a strade be hyase se ye de dɔɔso e wo brɛbo no ho na se strade nso dɔɔso enso so e wo brɛbo ho a ebe mu anya fatty liver ema afie yare na timi ya de akosoro nti se ne oma we nyina ya de a we na ye non pharmacological treatment ankasa wo betimi aye na ode abon ho ba na wate ho afiri se nuane we nyina mu before kransa enye sa se nuane we se wo koso di na se how effective a adro ne tie kra na nya de ebetimi aden aye adwuma yo enti your number no na yen sorry okay
enti ubetimi afre 0540 0540 311 311 311 311 0540 0540 311 311 311 311 21st clinic ye number no wada Roma international hepatitis B enku yesi ehu na I think that's when me ho no kakra na me hu see doctor ba kwa sending message okay or say me fa kwan we say na me clear ebi mo we no misconception bi kakra say yesi obi ho no ma wonu say ni nua bi o hepatitis enti no say ne ho kra ka ne kra na on pese ne ho be ka no because onum say emfifire no ade e betimi ade amna nya say hepatitis aha enti no ye clear sa doubt no say when obi o hepatitis even I just say at the stage of say ni liver no afili kra and it me this ade ye there but aside that no say obi o hepatitis ensuro say bia ne ho emfifire be ye den e bia e be count because research be any but be brain now or that mindset no okay say well hepatitis into on pese ne ho fifiri kura be de be kan no say na de esi on mo kura na on pese obe den we no be so okay and you know no so ya de I was say unhu say we should try and avoid that stigmatization, you know. And then they are fabrene monty, mon fanche, ye DC, I say, no, na, your best friend penny for Pomade, who send down on my bemu say, Doctor Church, much a who say hepatitis, no, native only hepatitis B, no, a yadia, who name of Nina Korea 21st clinic, what dear. Now, so him say Ghana Health Service, one data, no 60 infectious conditions are one my done a dear, and so much I say, ye war a war may you mono. Idea hepatitis B any leading one a cause death pa na so ya na ho da ubono e wo form nti ye strempanyin for say the HIV AIDS o mo bo ho da ro malaria na ye ho television en cheche ne ade no wonom fa hepatitis any hepatitis B ABC D nyina ka ho no wo mo enye ne sa emfa ema yabusia healing point dwumade na ha say no me na ye DC e beda wase ne aka cha say baabia wo bia wo mama fa na nyina no say yade enko na how dey at 21st clinic and a year can for the amount school fees wada mafia branches no eto so efa ema me ehwan say no me kumase wo ehwan overseas alpha radio nche ho pe na ye wo yade bia ye wo machines wo ho ye nro no yankasa na ya yenti no wo ba ye so yade ye to ase deku di amount scan services ahodo nyina so no ye binti wo ba ye benya to bo ase adaje di amount 80 Kwatema branch ye wo ho Kaswa Obom road takwan so be hu ye Roma sorry no hwe ni mu ho pe Kumase ehwa overseas oboase ye wo call junction Kumase Kwantempo no so sanso na sonya ne wo be hu ye wo regional hospital first gate baby ATM ni se no ho ene ye wo go so abotan so enso ya de success FM ne hwe ni mu ho wo be hu ye ho brekum Chris FM enche ho pe na wo be hu ye tachiman so ye wo Sunyani road agenkwa FM hwe ni mu ho atakrade wonsa ebeka ye fie kuma number 9 na ye wo Kofodua nkranza so ye wo ho sanso ene nkran dome sehwi dwabo so sehwi debi so ho nyina no yato ye nkrabata apete 0540 311 311 0540 311 311 ehwo na wonsa ebeka so pesa wo frey na wonne ye ekasa yemfa happy birthday emfa enkoma Juliet na ye wawoda ye ma wo happy birthday we say why staff wo Rich Mineral Water Company Limited ye no ewo Cape Coast was say na ye ma wo awoda pa wa bra nyankopon ensure na dom ne kwatenti ahode ne apomuden wom no wonsa etimi aka ewo edai a aya afefoforo ede kan won fie hunti Juliet ye ma happy birthday we every Omega Dogbe ya wo 21st clinic Takrade branch and our day ma wonte no ye fancy chief executive producer the media school fees obetimi afra Mr. Mike here donko systematic boy chi dom sanso na fieje wa kode enketesiafo nyina ka kire enso eka ye ho a
wote ne nkan wa pomden kase no emu ye nua no mo MCL omutwa ye fa Sompa TV ene eye Sompa 93.1 ma ne kwada 20 affiliate stations ne nyina no ye beda won ma se wo chanya me de dom ye ne a enwumre no nso Healing Point dwumedie ne betwa repeat e de afa Sompa TV ho medi do hene yire ma me akua ye boa asiama yakramo adamu nyina mo ase.